Gaze Ofrinyame and Ofrinyame. For me, make us a baby or namty sia di Ofrinyame. Ba enkanen de na Ofrinyame. Adomne ba. Oh, okay. Adomne ba. But Adomne ba unse Adomne fawa within the prophetic word no because of omu fun wiase ahunyade. They like material things. And omo no womani brade. Okay. The false prophet omu wo Bible womani nyina brade. Omo de omu nyame no omu yefunu abo omo anim. Diabolical means be obefa so benye ska boni bi edi bia of waso. Adofono mema obibia akwaba ede eba too much GHS so Ghana wahala dwumedie na ebre asosayede ebebe sumu na ene enkomo aye baba betwetwe efa eye asofo ene womo asofo enketwa ensemu a enase nneoma womo babonten ebeka edefa womo ho na ebiem nso so se obi ehye nkom anase so obi yesofo panyi na wo hye nkom na se ambamu a eno etimi ma yegina so ekase sofo we Ofrinyame anase wo Ofrinyame ense we eye Ghana fo binom nneoma like omo ebusa eno nti yato ensa ede afre Prophet Bernard ACM oda eye Holy Ghost Fire and Prayer Ministry ano ye ne no eba betwetwe enkomo ede afa ensem we hunti bese se obeji ebre ye twan ho ba ye ba ye de nkomodidie no ahyehye so for akwaba ensa enkoma mu ebiemo Prophet Bernard ena wotimi nsani faso aye ne no ebetwetwe enkomo no prophet mema akwaba ba yedwumedi Meji nsu menu aba empombo kodie ejana adomara de radiase prophet ye hwe eye enoma bi a ekoso na nsen efa eye expose ya honorable Kennedy Japan ede eba ya yes say ni nipa wo ne so Prophet Nigel Gaze na ne ba wa ba bonten eye kakra na nensem odi etu edwa chese wo keka ensem edefa eye ne sofo epanyin ho no as akwada wo hye sofo ase anase junior pastor wo sofo panyin ase se bibi ni mpo na ehu hia se wo ba bonten ebegu na nimu asese ya na me da wase me nua ba ye kan say me da kru ni nua ase ene opania na me so adwumadi nyina baae na number 1 say ukodifo nchen a ade ba ko na oso busa say obe inquire from the Lord answer okay na yewo adifo atorofo na yewo adifo kan na as me am a prophet of God there are 7 ways to inquire from our God okay na asem ne ba so magina me altar so personally magina me altar so busa Radin nsem bebiri Niger Gaze call ne by but along the line me fan say sikape excess of money. I'm a prophet, real prophet. Uba Christ Apostolic Church ma bibiri na anime Abeka Assembly number 2 assembly but what you say okay but not in the case necessary say obeba bontin abegu panyi ni mu asesa but eya ade ba kwa ya me hwe in the fraternity of the prophetic word ni say only prophet sign ya there are 3 signs of the prophet okay ye mama so ha see prophet bi a wotie me bi a wontie ni ewia ebowie mu prophet bi a Ofrinyame bi a bi bo no mama so yeah na bede wa hu in the realms of the spirit, you know, say we need our realms anymore. You cannot see it. Oh, okay. But who discernment spirit? Say prophet need discernment, discerning ba hum and who you can see it. Okay. So what you say? Okay. And I mean, for say Bible say Holy Ghost fire. A big boy mama so. It's a 3 signs. Okay. And aside that, and also no, you will use Christ to cross her, and also be appear who ni peduani. 3 signs of the prophet. Yes. Nti na say we nyina na be mu wo hunu say sofo we oye obi a oye nyame nipa na ye hwe ade o ye enkom hwe side no
eya abranti yi ba ye kakra SMU oba ya wode nsem no etu edwa no wode etu edwa say apart from say eya prophet Najugezi eboni nkomhya wo hye ya ebem efiri honum nkomhye bie ni ho a wa hya abem nkomhye a wo hye nyina na ye wo mo na ye den a wo mo kokko pensem no e de bom kwati nipa no ho nsem a no mo de abre no nkomhye bia na nipa hye wo say ebem me da se any question we na eba na me busa nyame and any prophets have 7 archangels. Any prophet of God over 7 archangels. The desire, the okumao, the adie bi bo bebo nkaye, the okuta and the pa, I to say bow silver, and the pawum. Say prophet no 19 ami na 19 we are oka bibia archangels ne beye. Okay. What you say? But the omo ye ne die. The omo ye ne die. Quotation bi a me bie your Bible nim Lamentation chapter 2 verse 14 to 15 or say na atro ne na ada ani suade hunu wadifo ne hunu kire wo na wanyi wa mumu ye no suadi na wode wo mu no mu besan aba osu bio na atro ne nsem a wo mawofo no mu kire wo. Oh, okay. What you say? Come share be ni atro ne wo mu ahunu mu no mo ka ne kire. Atro. Nti Nyankopon ennam ni D-force on hyenkom na nsem bi mu ana. Meka ne se Nyankopon na na D-force hyenkom. Real for real, Nyankopon na na D-force hyenkom. But in the fraternity ayi wo mu sesiandia, wo mu gu Kristo so mani mu ase. Ma me revealing secret we. Okay. Within the realms of the spirit, 2020, they are celebrating Satan in the realms of the spirit. Na adie wo mu a yare a ate se ayadifo na na kofa bai. Ahomo na celebrate Satan in the spirit. Unsa within the realms of the spirit, the Fred demon be befago. That befago spirit within the realms of the spirit, the black bank of the demons, on no hold you up. Enti because of omo no mu ndie aduanem, they feed on human flesh. Oh, okay. Na enipa mo janso no omo nom. Okay. Now because of they are celebrating Satan, he demands more blood. So what you say? Okay. And for them to get that more blood, na also mo fa kwan bi so. E ma ade bi betodwa. No mu tibi nya akra. Okay. Okay. Me part what you say? Matias. Nti na che say yare ya aba edi atese ye because of omomoja wo mo epintia. Sir. Asofo ni bi ne dimu atintiman masa ne o ma na ekoso. 100%. I'm a prophet of God. Mean child through the biarada. 100%. And the diabolical means of my son say within the realms of the spirit, car accident. And Saya really are demanding 2 million Ghanaians to die. Hey. Yeah. Within the whole world, 51 million people never say it was how coronavirus we. But Christians are so dumb. Because the Christians are so dumb, ye ni ma ye hoso. Se yare bi ben ye yan ye kwa awrade anim. Okay. Ana meboa. Okay. Se obi kwa atiti nyamani mu okwa awrade anim. Me a prophet, but I stand me gina kwan e ka nyame asem. Those who knows that I'm a prophet, omu nim say prophet ni. Okay. So what you say, but obi a onim no be call in different way. But me a real prophet of God. Me a real prophet of God, no doubt. Omo mu ni me di omo tia, omo be Inti na say no wama ye hu se enkom hye Nyankopon etimi de raw enkom hye eba na ye wo mo so mo de wo hunu mu de ebe na ye enkom hye ma asofo no bi hye na emba mu no because of say nipa ne hye enkom a emba mu betima classify say nipa ne say wo mfiri nyame. As a prophet of God, and now she a difu omabaya ni tiri a ye yisi ya pampemu a wo hye the apostles of Christ, the 12 apostles of Freomo, be free man, obi anye no said ye na adifo no ye omo sa. Okay. And in the fraternity of the prophetic word no, obi betimi di sunsun bi anam. Ye wonyame agya oba ne hon kronkron within the darkness side no, the darkest side no of demons no. Ye wonyame agya oba ne hon kronkron, but they are demons. Sam. Yeah. Womo ba in that fraternity no, uania. Me if se me ba odifo bi aso no ye adwuma na mpese me stop na me ni de meye.
like and I will be a new man so your best as over church and new kakra because said they are uche muno I say like yeah and shut down tia say bi sa the thing say maybe a prophet make man bo aso me nda me hu but e ja na wo me ho no be mo atenka say prophet bi aba. oh And now we have 3 signs I had stop one. Say therefore be here you na person who so mfire rade ya me de me nka say koye. Because okoya they will attack you within the realms of the spirit. And e bia o archangels are e bi wo ye so ne bi ni so. E bia ye da ko beba bu nyane se o me ba sore na akode bi ba gina yi. o de bi ada na wada na ho wonte Sa obeden wo hu. Em say o hwe alaji anasa achimota sofo bi aba ho. okay Wagidin pa. We are seeing open demonic powers, demonic powers onoma. eh Yeah. We are Ghana, the demonic powers pa open mo demonica, but they call themselves prophets, but they are not prophets. one sama wo kan de na question we the metro de amana my imagine say come booster by said the wo kan de we see me booster enti we share year said the honorable Kennedy Japan dey asofo one sama ba say year Nigerian prophet Nigerian so no one na wo betimi asisu dua say wo firi nyame ana say wo firi nyame Nigerian asem ne ba no me Kennedy the oye no or fulfill the prophecy of God and the scriptures but no ankasa wonim. enya cheta wo fo an so wo de wo ye no 100% sir. okay And I quite say on funny who when yamin yinti onim about ya say okay or fulfilling the prophecy of God. And then yamin so pobia or kanokre odimu. I quite remember there was one time na ye preaching baby. A prophet came and tell me say D4 maybe the minim so ye D4 prophet okuta poma no seche. Catch me say me nyai preaching no ko bia asore mame. Na menya za na menya ska se meka se meka the real gospel of Christ a menya ska me ba na omudi machi nyina sere no mbusa me se janti papa wonim nipa wo ya na oba wati ase me pa chon enti say masem no we anyim Nigerian prophet Nigerian ofri nyame ana wo fri nyame for me meka se ba bia o nam ti sia di omfri nyame ba enka ne de na wo fri nyame adom ne ba. oh okay Adom ne ba. But Adom ne ba on say Adom ne fawa within the prophetic word no because of omo fun wiase ahonyade. They like material things. And omo no womani brade. okay The false prophet omo wo Bible womani nyina brade. Omo de omo nyame no omo yefunu abo omo anim. Diabolical means bi obefa so benyiska boni bi edi bia of waso sa. na ensem ni mu ba no like or e ba bontia wone ma binum ada ebinum ya warefo adentina sofo dodo na sofo binum sorry sofo binum dodo na no wo monsem anase ensem be ba ema ye ya asofo sintudua na Meka ne say ema nya asofo sintidua. I quite remember odifo bi o manga nem ni din so se enye bibi nti anka mebo ni din na ade ba ko a Kennedy Japan ni nya entokwa e no twe ne ho ntem wo ye fast abi hu no meka ne say oni ma bi dai ma ne ba manim na there is a one woman a spirit odi ye adwuma no se woman ne te dem na spirit na ba physical se sori ye ya sori nti kwa sori na e wo se mi jade mi ye nyina de sa ma me no kokope urade ni mu adom ne bambo o mama me no ton ni shop mu nyoma nyina de bebo afode ene ma me no ton piota e wala pass sir onam kwam ton piota me huna na me raho because of this false prophet inti media de Kennedy Japan ye de me fwa no so 100% but enuma bi o oya e wo senka o hwe scriptures okay yeah or ye the program I me hwe is papa yi waka but agina scriptures so and I also position no hu awrade mu yie me come altar ma me bom pa ya ma Kennedy okay and I menim ahonhom a mo ne me ye nyame adwuma wo mu mpefi okay wo mu mpefi and akwai se men come on to a D4 no kwa the so called Ghana man so many brade because unyo ba wani brade a
onkwa asɔre sɛ diifoɔ ne nkɔda anaasɛ ɔmfa ne ho nhyehyɛ wo as ɔno ɔyɛ diifoɔ no okuta bible yɛ mmerɛmu dua a ɛyɛ yɛ kwankyerɛ fopa no ɔnka nkyerɛ sɛ ɔno bɛda. Okay. Me several things are happening to me like this. Ebi wa yɛ yɛ asɔ na ɔbaa ɛnhyɛ pant. In the course of deliverance obe bie ne nam. ɛne na ayɛ den. Mimi sɛ bi ho a mɛbɔ because I move with the Holy Spirit. Patro ati ase. Me move with the Holy Spirit. Enti mimi ntimi mfa me ho ɛmmɛma saa low. Me bɔ mpa 10 years ansa na menya adom. Ɛna me mfa ne sɛ adom a menya ni mpo na ɔbaa me kɔhyia no so na menya adom. Oh, okay. So what you say? Ɔbaa me kɔhyia ne directed me to Christ. Ye bɔ mpa saa 10 years ansa na adom ba. So what you say? Aha. Me mfa ne sɛ bibi te sɛ Sicilia manfo di a ɔkan. Sicilia manfo firi nyame. Okay. That spirit na Kennedy Apon kan no Kristo yibi. Kristo. Enti wo fo ne na kwanche na oyɛ no so. Na kwanche na oyɛ no so mintimi nka personally sɛ Awurade na ka kyerɛ ne aba me de minim sɛ Bible mu. Oh, okay. Kristo yibi. Ɛne ma de nya the word hefata. Pentecost for ka hefata. Ase ne sɛ bue. Akwa na Kristo ko sia no yɛ bodanfo ni mum. So what you say mumu ntimi nkasa. Ana tinte so gude no de nsa hyɛ no so no tiem hefata. Hwɛ so bi din na so ne te na no bie. Oh, okay. So what you say but because of the fraternity of the prophetic word unnimu a obɛka nkwasi asɛm nyina. Abusiafo ene de kyɛ sɛ ensɛm no ye biebie no ma ani so nanso so emre no kwa na ɛkɔ ye betwa ne tew na ye de asi prophet yenhwɛ ɛyɛ enwoma bi sɛ ye sɔfo wagya tum sɛ woyɛ nyame nipa woyɛ nyame dwuma ɛba ne sɛn na obedodo ho bɛkɔ akɔhye ensu ase ama ensu amanipulate sɛ yese Meka say the marine kingdom and the Atlantic oceans, there are so many demons in it. And I mean funny say the prophets no eya omo di demons no wade na ye omo ho. Me say me koya asori a me nsechi me nse watch me nse hwe. Me kawa pe na se me. Even though it get to time I may me kawa de ase me botom. Aden. Because of unso do in the course of deliverance no obetimi apetew. Okay. A bit me yira. But what you say, but me for personal sake, no, me koya sorry ya. Me in fact watch a crab in top. Baba me would my watch room. Okay, not just say any bonnet say be about watch and I say over teaching. Okay. But because of their prophets, no more pet flashy things. So what they like flashy things. Anytime they want to trend. Elijah, non tesa, Elisha non tesa, Hezekiah. Isaiah, Jeremiah, no montesa. Prophet Agab, one more by one montesa. So for no more yes, and your because of fame, hype in the moment. Me patch up pepe. On our cast. Okay, and shares say, I saw for ne one more, I saw for Enketway. Now, say, oh, yes, or what yes of Penny, I want and soften Ketua, I was say. Bibiana was a woman, almost would do it in one more, a woman. Make us say. Nyame mu de also mu hunu. Okay. But Kristo kra was secret. Kristo was secret. Emra ne nasuafo no ko eso mo ko twen akogye ahoden akodi mu adada. Wo mo ko ne nasuafo na da. What you say? In the case of nasuafo na da Kristo sorry no ko bɔ mpa obai no mada. Oka chom se mo nsori ne ko bɔ mpa. Okɔ ne prince aso ba o se afedi eye. The oba be mama go nya banti no mon sorry. So what you say? Enti me for me make say the omo ye na kwan omo nam so ne die. Ye di omo ho yawo. Ena ade ba ko omu say the real prophet of God no omo ma TV so. Oh, okay. Omo ma radio so because of sikasemunti. Because obi to say me minti me metua 1 billion fan to radio station, TV station. Minti bi nkoya azan. Internet so one more TV so nyina no na mfiri nyame an obi a ɔte huhu asi bia nti na Kristo si yebe na kyeye na nti huhu. I move with spirit. Many a honhom na metimi kɔ ba no man stop me se me nyai. Metena fi because me se tumi bi ase. Patro ati ase. Me ye adwuma ma Nyankopɔn but me se tumi bi ase. Okay.
ɛna honhom bi na move me steps ato ate ase ɛna ɛnyɛ sɔfoɔ biara na ɛba TV so a me wɔ 3 things a metimi enquire metimi enquire ɛnyɛ ɛdɛm mo hyɛ secret deɛ ɛbɛyɛ adeɛ ba petem ebi a Kristo Naija Gezi wɔn si ofiriw ma me pa akyɛw me nyankopɔn ofiriw anasɛ ofiriw ani anasɛ daabi anya me no obɛkasa wo bɛka straight wa wo the discernment spirit a waso abie no bɛte sɛ Kristo kasa ɛna ɛnyɛ diifoɔ bia na Kristo ne bɛkasa with ears obi wɔ hɔ a ɔde atenka ebi a wokɔ baabi no hold up umuvu pato ati ase Kristo wɔ kwan bebree so te na adom akyɛdeɛ na ɛyɛ baako nan pato ati ase but discernment spirit deɛ uwa ura asɔre bi na sɔfoɔ ne mfiri nyame a wonim sɛ wedi mfiri nyame ne yɛ nyinaa kyerɛ ɛna Bible sɛ nka mo adiifoɔ mo gyina magina mu anka mo ka bɔne kyerɛ ɔman no ɛna asɔre dɛm yɛn ka bɔne ani bɛgye mɛkɔ enkuto gyene adwongo ne kelewele ya che kelewele na wansare menim sɔfoɔ bi wɔ malam inside ɔyɛ kelewele akwankyerɛ a ɔno ana ɛcha na so ɔm na toba sa there is one prophet or getting close to Kennedy Japan me ka sɛ otie mi a ontie ɔfrɛ no sɛ prophet of God ba ɔnyɛ prophet of God ba sisi ano odirade ne tumi ne fo poase yeah ɔyɛ very demonic and very dangerous ti meka kyerɛ sɛ me papa no ɔhwɛ me a ɔnhwɛ ne ho yie ɔnhwɛ ne ho yie they are very wicked ɔnhwɛ ne ho yie sɛ wo wɔ saa nneɔma wei yɛ discernment spirit ne wo nkɔ ne ba adɛnti na asɔfoɔ a yɛbobɔ ɔmo din a yɛtag ɔmo as fake pastors fake prophecy wɔn ni saa nneɔma no ebi sɛ yɛden a woman yɛ from the start nde yɛden nyame na bɛfɛ ɔba because of sika ne ayi enti na ebi betumi ama ne ba enti sɛ woman a wadwe mba wo ho so sɛ ebi ade a wo yɛ na enye enti wo twe wo ho afiri ho me the Bible ne si adifo bi wɔn abobɔ ɔbɔ adam oh okay ye wadifo nkwasiafo Ezekiel chapter 13 verse 1 to 7 ɔsena mo adifo ndo wɔn abobɔ ɔbɔ adam sɛ wo yɛ difo na nka nyame afrɛ wa nyame asɛm bia nso nyame asɛm sɛ Kristo ne wo kasa ebi obetuma aka kyerɛ sɛ fa nsuo gu fam de obɛka bia wo nyame asɛm ɔso de ɔnsesa da ifra de bɔ mfiti ase sɛ ne ɔkyɛ ne saa nɔteɛ me ba to ate ase enti de ɔmo yɛ ne de ɔmo sɛi ɛna mame bia secret we so okay within the darkness world prophet ɔmo ɔman Ghana mu baabi ɔmo kɔ mu meeting sɛ obi a ne ho nkonkon kasa bia lo be bie saa de we so akyerɛ their main aim to destroy Christianity and gradually they are getting to that top gradually na say difo papa o hono nti ade nsa muntimi nsori ne wo mo enfe so Bible says sumni han edi twaka nti muntimi ne wo mo nko yentimi ne wo mo nko but we can pray said difo me as me I can pray like 7 hours non-stop no food no water but difo obe bread sisi about 30 minutes onye difo but because of fame any ewiase ahunya ba bia ne kra no wu obekọ de no we nyina e ba kopi we Awurade anim de woye wusuma si koyi oba pants wodo nsa ko so oba ase ene oba koda hotel there was one man of God ano wa beka me money din ene de di ni nyina ye de te me money din na ne members bi ba me ho beka kire me se da ye prophecy ye nkoya akwankyere wo hotel na me so abodam udi fosi ye nkoya akwankyere wo hotel wa bodam Bible me yemfa ne koya akwan ye ko mu ade se no onu obi koda luckily omo ye omo ni da ho no mo twe ben me kire omo Bible so ati ase me mfa no nko prophecy ananse obewu yi apreku my daughter Bible say ye wadifo omo we nsan ho okay ye wadifo anum cigarette anum jot ho their scriptures are there. I say obe wadifo so mo pema say no sir enti na say onipa ne yasa no ma we dia say no enu nche so mfiri nyame there is one man of God no Bible mu a na because of ontimi nse na kono so Awurade ma no ko ware odwamamoni so what you say enti hwe sa scenario no onu bu oba na nintia
but they are women now, they are better than the prophets. Okay. Your Mabu, they are more powerful than the prophets. Me make us say, oh Holy Spirit, a deep way, fans up to my pumpum, men you should right and you should left hand, shias. Okay. Because the moment I be you should right hand, open to some deep him, but left here, Holy Spirit will be for a bomb much for me. And I'm a deep for baby, and you will be a baby, and I say, Papa yedi nkomo ni AC eye enso say yedi tie na ye wo wo eye asofo ase ada ne da ensemba na o ma babonte na o ma ba be gu wo mo asofo mpanifo animu ase no efuto ben na ade be ma wo mo na ensemba so na be ka de a che wo efuto ametimi dia ma wo mo ne se wo mo nhwe mo ho yi. Okay. Because erade fredi fo no na onni ho. Na me personally say so ba bonti be gu manimu ase a me nkasa wo me altar me ma me church members ko aba me altar so but ohuntia you not come on my altar because e baby a me ni nyankopon sia me ni divinity sia but what you say but meanwhile say who said difu anansofo bi as and guarantee you say oba be so oba be gu nanimu ase and me as a prophet of God say oba be di machi a there is a one man bi no kuma so frefre me difu ma ton kapa obi na mame ohun ayi but uye bi na me hu so firi rade na me se aden no so me pese me be hyew na ase na me ka chen so fen se me ya aboa ade aba be nyina me ya ka kire me deda enti emu no start di matem so what you say but se usho bi ase a ye tetew ye nyen so what you say ye ma me ka profane words ka se fi bi amfa nchire obi emegu nanimu ase. So what you say? Me the course no na jagage na kola ono so mfiri nyame. By force prophecy and ya anointing. Oh, okay. By force. So what you say? Akwese ni pa na ne kondo say obe nyame adwuma. I was having one organist. Na me ye program obo me organ ma me but so for bi chi ne ko share ne krelika. Ai ti me ba no so for ne ka chen say or person say born a clerical no better than so for no ka ba me fie be ka chem so da me so for person born me clerical ntimi bisa o say me timi sa na me say wa bodam. You don't have the unction of God. Erade hu bi anti hu na akwa akose ene me ka twa dan so for enti sa akwa wo ba be ya azan so ba be ka nyame asem onimu hwe but you were gifted say obebo nyame nsem ku organ ama hon konkwan sane but by force ne sofu pedi na se ne sofu. So what you say? Sir. Hey, Odifo, yedi nkomo ne esi. Fa telephone number to ja ebia no obi tie nkomo aye ne de obe pese wonu bedi nkita ho na omotimi afro. Me de me number me de be ma about me dantem. By 8 o'clock, me yire ne me mayada, me kawa ne seme no. Me number is 0249 631 876 0249 631 876 and answer 020 385 1633 Prophet Bernard bibia how biara ibejina ma Kristo ni munyam aye kese Erade nsira wo no nya wo kese ma me Abusiafo eye Prophet Bernard ena enedeye ne etwetwe nkomo wamuni se too much dey on ye too much din na akrampo kire ya sofo ne ye de wo nyina eba ha senti no wo nkomodidie bia se de wadi kankan 8:30 ba mpacho memfre nkoho no 9 ho no wada meme tete na brabo eno de atu ejan enti se de wadwen echewu esi efa no betimi de atu eja e wo too much in eche comment section subscribe to your channel no se wonye ya share for more abusuafo enso so na wo bia enso entimi enhwe bi like your videos na me a eye adoma no so se de nya upload video bia wetimi enya notification na one me say any section bia ye beteki e wo too much in aha no mo say aha ene brebe ma mkwan ama me di dwumedie no esi bidin ene ekia sika pa me ne Prophet Bernard ene etwetwe enkomo dasene ye besane hia makram. Yo too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e wo too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so ena ye de bremu
one God nie, the only one God in GH. Ɛhɔ ɛna da bia mehwɛ abrɛkyefoɔ ɛne Ghanafoɔ mo a mo wiase afa na nyinaa me recommend ɛma mo too much GH